no wa breso na bone dole ya ma afei na nyankopon hunu nipa bia ya adwene yakoma bibia na dane ti afei nyame de ne nsasi ne bukaso onu nu nso yo nipa asem we ya asem bia ho abademba fo nko ne timi dwene ho abademba fo ye de awurade ase o de na chaye e free last week e de ba nyina no me kasa fa honam ho nyame ba ebre na wie du se ye di nyame asem kwachima ti am say ye bofo de bi na ye de ato machine bi aboafo a awurade na moso na moso mu se mo beboa no ayekuso bo mo nka ye se de be ye na awure mfi ho sa ye awure di kura obetimi di aba ka body ye kokobo ayawure di kura obetimi di aba ye medina ni akwasi aboaje asa no na o ma di card su mi bibia mi ni abrofo din bia akwasi aboaje minni aburofu din bia mpo eno ano no odi wura mu ane yesene etwa se ye bossem papa no ho dawuro pati ase etwa se ma nipa dwini sisu se Yesu ba etwa se ma nipa ni bie efiri atorosam ne na ada ho awie ye bremu because nkwaje ye den ana ade ba ko minim ni se de ye prepare bi ebeja ho ewiase wei de ya pripe bia ebeja wo papo boni o ebeja wo what I say nti sa wo pre-testimony ekuta internal life your testimony bebre ho a enkura nkwa enkwani on said yet pre-test message announce ekuta internal life na enhye nyame ani mo nyam nti de bia meka sem bi se je ba bia wiase na duru no kora nkasa no emu so no aye dia ma wiase because wiase pese okonka truth what I say wiase pese okonka truth nti so yo jidini a be very extra careful this is the time esa so mo ni dawo ade nyina mu on said yet na hunu wa kwan eso hwe na hunu ni ama toto because sabre we na ewo mu no se wa hunu ni ama toto a ani ama be fa so aya ni ase wo sum nyame bet na wo yira and then many Christians they are sorry they mo yira because you see a church na nkasa no say ya ka tene ne ho nsem eni ho say ya twini pa dwene si Christ so eni ho isi an church na dane Yesu din ne de obobo Yankupo din no obobo ana ubo din ne nkyere se no ano no wo nkwa wajazie enyo no nkyere nti no senya wo no obeseme se awurade ana be kwa hin enim gidio ye ja no wo soro na pede nti na no se wan take careful a wu ne emayi awurade nhyira wo amen me pesa me no kasa ye kan nsam ade be konkwaji na aboa yen a Kristofo ade ba ko amunhunu ne ewo awurade mu ne se Kristosom ni wiase ye nyepe Kristosom wiase ye nyepe what I say ye ka wiase a ne ya kire honam ye nyepe so said yet ana yawo Kristosom nhyehyeye ani wiase enso nhyehyeye what I say Kristosom firi Nyankopon mu ana baaye what I say wiase afiri Satan mu ana baaye ti asem ni nti ye wiase we na ye wo no Satan agi afa se eye ne dia ampa Yesu be confirm yin se munhuni se wiase sudifo ene bonsam what I say amen ana sa bonsam no di wiase so no wakra mu wiase ade nyina ase ne dia including me ne wo wakra mu yasa ne dia ti azam ni
nti bonsam ankasa no ni police anani em anani butaye ene sema nipa bi anya nkwa asase we so nti no o presenting yama eye achiwade ensoliti ane yama ene di kire nipa se nipa baye Shadia Baya Nippon Yankwa Tibon Sama and Adre say, Obechi Nippon in Adre Free Christos. Nia Yaya who no Muniama. Nuanya say, what I say? Nti a blue na ya woman. Ayabra Ayashaye Abre Ayabra Ayanita Abre. Swam 1 year na wa kwaku me kam tro so obayira easy nso na ya osa wusum nyame obayira nti me na makonya we so ka kire Kristofo nyina ase yanhwe ne yanhwe ahosuye titiri ya ne ya pada nkwa obu a wote asore dem beto no nya nkwa bi no ope yo na ya soma wo what I say? Nansani na mu papa minya anisuade e. Ebra me bom paye. Na me bom paye na apena. Awurade bie mani saa. Na ewiase tumidi anyina ekodi asia. Na baabia no mu kodi asia no aye America. O ma bi tsa na mehunu ye. Na ewiase abayifo anyinala ene kodi ahia enti wo mai bia no abayifo ewom empanyimfo bayiye na ankasa no empanyimfo adeda bayiye na no on de tie o me na kodi ahia nti mi kopie ho nipa no ode me na manana se menka ne saa de anu ode me nam ne de mi kopie ho ma hu ne sabofo ma hu ne sa Christ ma me hu ne so nipa what ase papa na ni afi wanyini ti asem ni yi medini age ne batoto be something like 60 to 80 70 80 wanyini na ni afi na ni achi sei nyina aya dwene mfita na bodwe nya ya dwene in fact ni wanyini ni tiri hu sei emi egu ni tiri su nyina aya dwene saa na mehunu mfita ni wanyini ni o sejele bia ni bi on sa de atie anu ole me sai me mesem ye nkwa no nkwa kire ma hintasam nti oso me nsa ti prakopa na oso me nsa me hunu na ase ya kokoro foforo so ti aduro no oka kire me se kuro we ne boni kuro no e kuro we ene boni kuro na ewiase abonefo enyina asiam se wole ye won totoye so omudi betia me ne masem atiafo ntie anisuade ne yo enti aya sa no me rekwase o man no se na ene anu o man beni nti me pusa so o man beni no anu obie so kire me first flag ami hu na American flag American flag first flag no nti bira mi hu ya no me tia mu se ei America ti me tia mu na me jaye na tia mu no ma ntia ma na mpie asa me tia mu no wo mi mu abira mi hu flag no se ei America na me twa so nti what I say o ma sia conference kesia anye suma conference o anu o ma sia nti abaye tumidie akasifuo no o mfuru o man so anu o ma besiam na ade a me hunu ne se o man bia no afrag asuo manim o man bia afrag asuo manim
nti wɔkyerɛ me atra me Ghana ya flag abayifuo mpanyimfuo a ɛwɔ Ghana no akɔɔyɛ no ɔmo hobby wɔkyerɛkyerɛ me amaya Nigeria, Algeria, France, Italy, Germany, Holland, Amino. All the atiese Ghana. Na Ghana bayi omu wo tumi. Omu nyini wo bayi anim. Meka no so omu ye leaders. Yes, omu de dano no omu akohyiem. Enti abiri afei no wode omu di kyerɛ me no na mi hu frag no. Enti ama mi hunu amano no ka kyerɛ me sɛ wiase ama nyinara ana o ma ba yɛ nso ano so odi betia me ne masɛm ne wɔn a meje wɔn kwa enti tie wɔn nsɛm no nti o ka sa pa na maso bie ma wɔn mo na afei no ɔmo ɛyɛ meeting nti meeting no ɔmo yɛ no ba yi hini no wɔ mu no wɔn nyina no do ɔda ɔmo ano ti sɛ wiase president nyina no ɔnse wɔ president baako a ɔno de the whole world ɔkasa obi akɔfam ɔne du ɔmo nyina anim what ase fine ɔna sisi a no hwɛ wiase na yɛse obi bi United States of America kyɛ so ɔmo na di wiase nyina so enti sɛ America president kasa asa ɛyɛ fana ɔmo sɛ de yɛteɛ enti ɔkyerɛ me so ɔmambɔne na ma me hu yi ampa wada ɔmo di nso so say ankwasiade a wo wiase nyina fra America ansoli ntia wo Christianity afiri hɔ Satan ba samela bi okofa firi hɔ na asiefo na susom ɔmo sɛ de yɛteɛ enti ɔmo saase so ɔmo kasa nti first comments maso no bie ya no metifiri ɔmo ano ne sɛ the year 2016 17 yeah ye wo mu yi abosomi akai ma afine bekɔ awie ye no aniema omudi begu kwan 2017 ya aniema omudi begu kwan wo ka wo omudi baba nipa so yare omo first policy yare ani afei awuo aba fire anim ana aba enuane aduane ayedi ya omo di bi fam no omo di aba afei no omo di ntare foforo ebewuram aka ni ohoyi ho omo di omo symbols abatutum nti so kotataale ya no na se wo sha ya na spirit no aba fawo how do you hear? What a foul. And Tiafeno, a dear be what to say TV. Anna Misha. And upon no more bono. Don't become was and be another dasso. A better TV no so. And Timmy who and me. Yeah, Maddy Yomuti. A man we are. The bomb tea. Different colors. Any the Oma Bono. Oh, Omadiba. Your new style. No. So on your puppy say Kimwa. I'm about four adjane. Until Sambian Wabaka. Ubeti. Oh, Sadiati. And no can home. Honor a face on Yaria no Madebano. One more be you on my D4. D4 ya. On my D4. I do my Baba good radio so. TV so. Any prayer comes out. No. Woma be mu omo yale anu ho akwankyere ha omo de besa yale omo na de yale anu babo no ma sam omo ho akwankyere omo de besa yale no nti sha yale anu ba sha mia ni ama me hu tumi na me sa ni ayi nkofo ama me no omo ye campaign all the atie nti sha wo ba sha yansu a na masira so na me de yamawo sha nsuo no ya be spirit Tim the Mawa, my catcher, so qua, Numbi, no for be going shia, woman in fear. Now we no fear for, and Shadia Baya, Yaliano, and crown all the end, who fear for. I have spirit all. Buy one, get a feeling.
wakwaji aginaye ba wangata fiofo nyina free anti so nya di nsuo no egu nsuo mu a obi obanom sa nsuo ni bi spirit na fa no e wo fie no spirit na fa no se wonye kristoni a tene odina ni mu a spirit na fa no enya sam ketoa omu wi anu omu wode o ma sofo omu wode wa mu kampo na se o o ma sofo omu du omu nso ba abeti din sore eso abeti nyame asam mo ma dane ya adwene afiri nyame kwan so nti meeting no omu ye no enya meeting ketoa na omu kasam na ma na busame what did you omu kan what did you omu kan enti akono maso na bie enti di omu kan nyina no mete enti asemo a omani bi mo bayifuo panyin sore on kan say ye defo ne yasofo na yateto omu ni sua enti vote asasenka yenya yiya biya mu no yenya enti asese ya man sofo no edoso niema difo no edoso awiase nyina mu sadi abaya ya insentina ne ne badadi ama won afirisa anu na won akoma edi akire nti okasa asam no na man busa me samate na man kasa na mentimi nyina no ntimi tiri na me boni nko na me di akere no nti niema mo kodwere ho no ya niema bebree ana mo kobobo ho wo ma ya beton nuane wa bonten aduane no ya de mreye ebegum ntu to na wudi a sha God spirit anti mu eno ano no a Christopher nso sori en empire kora ho ye den oto ya na sina no no wodi anya sam ketoa ntu akire me sa ne ma ni nyina wie ye no a mani te ya no na me da me mpa so na me da me mpa so the year 2017 abusumi akai kosi 2018 aniema satan sese nini dom ade ba wiase no na anya tumi ketu o ho asam na mekan ahunhuma omu yakonyini baadia man katia me say abaye tumi ana ahia for persecution only Christians only Christians and we are no nti afri na nsan ne ma kama ni suade hunu yasam adibesi ne na ayame ya because nyame ni achichirafo ene dia me kaka biem nyame ni achichirafo achichirafo ni so wona wo kan kore ni ni aboafo ni wona wo kan kore ti amene kontompo edi ade kontompo atrosam edi ade what does ye ona sisi Christianity no ade minim ni say ya no honam ana ya di school ana press of die ya di school anya calling ana Christianity obe ye school anya calling what does ye afaya biam church obe ye ho pede ana sorry na be sika church abe ye sika ti no ti asori nim no ni sika ya mfa wonya hwe oye ni pabonini on sade ete sisia ba bia wi ase ne kwa no in fact ye nkiri mayidie ya nkwaji ya den ya nkwaji ya pon kasan kasade aden
asɔre ne deɛ is a si abakɔ nanso ne ne yasɛm nanso no ani yasɛm because ɛno no deɛ obi apa no ho biara no ano ɔyɔ wɔn sɛ deɛ teɛ ɔpɔ nneɛma ɛkɔ so wiase Satan si anso no na kani ni maagye so ɔde ne diifoɔ no ba a wobɛda hu someone can present bisa ombono kaya be yede ne yehu so ɔde ne diifoɔ no ba a wobɛda hu because ɛna ne deɛ nipa di akyire ayɛ nsɛnkyerɛnne na comment ɛna sɛ yɛkɔ sɔre a yɛkɔ into miracles nsɛnkyerɛnne nim dia sɔre kra nya sɔre sa yes yɛkɔ sɔre no purpose into miracles ɛnyɛ righteous nti na ɔyɛ sɔfo no preach truth na wonyɛ nsɛnkyerɛnne a wonyɛ sɔfo kra de wonyɛ sɔfo wonyɛ se minim hyɛ korɔ what aseɛ ɛna tete adiifoɔ no Jeremia ne na ahum nom na ɔmbɛtwe nipa dwene asi wɔ soro ahennie nyata mu samso no ɛnɛ yɛ ni bi ɛnɛ yɛ ni bi yɛyɛ bere so adiifoɔ ka busua mu nsam yɛ ka busua mu nsam yɛdie nkɔsoɔ wɔn sɛ deɛ teɛ no yɛyɛ diifoɔ no nti sisi ama yɛn hyɛda nwuru the word diifoɔ adwuma kyerɛ wadeɛ asɔfoɔ pirikyi ma wɔn ho ɛnyɛ Kristo yɛyɛ bere so asɔfoɔ yɛ pirikyi ade ma yɛ ho ɛnyɛ Christ because wɔkɔ school and waba minim asɔfoɔ bi a ɔmo ne tira sika Bible school asɛm kyerɛ me ka kyerɛ me so ɔmo nka Bible school no na ɔmo susu sɛ no ano no to ɔmo pirikyi nsɛm no na ɔmo ka bum wa saa sɛdeɛ yɛatwerɛ no na ba ɔmo kɔ Bible school wie no ɔmo bɛhu ne sɛ nsɛm bi ɔmo ayɛ mistake ɔmo afom Bible no deɛ ɔmo si atwerɛ deɛ but nyɛ sɛdeɛ yɛatwerɛ no saa a man of God nti kyerɛ so ɔbɛyi wɔ adwene afiri nyame asɛm so na Awurade nso ka kyerɛ sɛ mamu nyi bi mfirim mamu mfa bi nka ho wonim sɛ yɛyɛ pɛ nso asɔfoɔ no ɔma bu Jeremia ne Yesaya mo so ɔma gyimi yɛyɛ asɔfoɔ no ɔma bu meka me kyerɛ wo Sakaria mo asɔfodie no ane sɔfo panyin Simeon mo asɔfodie no ane yɛfra ne san wei deɛ odiifoɔ Samuel tena ne nkyɛn Eli mo asɔfodie no yɛyɛ pɛ so asɔfoɔ no bua mo so ɔmo yɛ deɛ na ɔmo nim nyansa na ɔmo nim nyansa wɔn ti aseɛ ɛna yɛ diifoɔ no aba ne no nso bu tete yɛ diifoɔ no Jeremia nom ne Isaiah nom ne nnahu nom so ɔmo adwene nyɛ because ɔmo amatɔn nneɛma ɛnya wɔn ho ɔmo de ɔmo di fudwuma na nyɛ dɛ sɔre a ne yɛdeda nwura mi ɔmo sɛ deɛ teɛ nti nna no yɛne yɛakyerɛ nyame sɛ na nkɛsɛ so ɔde Kristosom no adwuma no yɛ school nti nna no Holy Spirit baa so na so ankɔ school a woboa yɛne wo ntom ɔmo kyerɛ sɛ ɔnkɔnkoro tumi nnaletew ma wonka nyame asɛm nti kɔhyɛ nipa no ase ne yɛnkyerɛ wo ansa na wiase ate wɔtom ɛyɛ wiase so yes ti ɔwɔ many Bible schools so a ɛyɛ demons Bible school wopa mo mu sɛ ma wei yɛmfra ne sae akɔyɛ wɔgye sika duro yi a ɛnɛ nyame adom wagye ne sika evangelist sika wopa mo mu sɛ no yɛwɔ many Bible schools in Ghana here ɛyɛ demons yɛwɔ dɛ nkɔfoɔ purpose for persecution the word meka me kyerɛ mo Satan yɛ adwuma o nyame ba na yɛ Kristofoɔ no a yɛbɛkyerɛ no ɛhu ma yɛn because yɛmpɛ nokorɛ yɛmpɛ truth
Tishai, Spirit of God, and yet you may be him. I was sorry. Spirit of God, and yet you may be him. I sorry, no, sorry. And yet God, and yet Spirit of God. Me ma sorry. Me ma sorry. And yet some kitu. And yet some kitu. Just some need. Those at time that one the radimam is straight to Boasia. No, the Bettina sorry, Cassibia, no more bosu, a swimming pool. Or the middle of Buan water. Uncle Sisana, Weber family tenant, so if you saw what done means some. So sorry, I make a Nipa ya mumma. Nipa ya mumma. Na adwene ne so osum nyame. O ka kire me. O se buwa watan. Na adwene ne say osum nyame. Wa dane nyame tere ne nsam. O wie no obusam san kosisan. Na honam nipa yi benya me mu nkwa. Ali nyayi efirisa me na men samson e babu wiase aten. What I say? What's here? And so now, say, solid dama subo, ni swimming pool masubo, who pass one a Christian near Saturday on a walk. Now, Babrenaya by four. Babrenaya by four. Because some meeting ya, ya didn't copy us yen. Or you know, one last verse on the year of meeting, and they say, Woman penny for no day, but I be so massive one. No one do a monsieur Sayano, Assasia Yaguma. And Timpanium for no cogio. A de bra, I see a forno. I'm a see a forno assassia. It is say, what your monsieur, you have been Yamabawa, you have a sub dress and quadianante. Would you move? And you come on. To show him see a winnie pamoa. Oh, yes, you winnie pamoa because you are not coming. Nipatmini abua, a wallow was sorry them. And my pine. Nipatmini abua. Caramine wa wareno. Ponko, no wareno. The Mopine. Tiancha winnie pamoa. The Bawuni pa, what tia. Shut up, Nicomoria, and Yadu. Yasemni. So said the Riasana Quayano. Wouldn't me shut and tell Riasiasam. Riasiatiano Cora. And now, we a preacher, not Tano Cora, one in day. Support to Cora William. Yasam Kituo. Ya men and swatch la Chris of one in Allah. This is the time. I say Johnny. Near Gia Crampa. One in all. A solid woman, your boss, our swimming pool, winning quack. Your boss was sorry, damn, winning quack. Would you tell fear and that Jimmy? Now, we are. Over to the America, I say. When young couple, I may know and time dancer for. Macano clutch now. I'm a move with your woman. Nipa yirao. Papa nipa yira. And you come on. And you talk to Tiano one friend that don't quite have no. No more Mamran Sudi. You won't trust solid Damian Sassam and on Toyel. No more from a buffer, dear. Yes, you am pent at the Sia. Monsieur. Koshinibia betros mi edi foni edi na chi na kwabrania betena radio so no kasos mi nyame di fo me maloto number na to fie no afra ne bo na baso what me why what for di fo why di fo bai no bia bawale awale dodo anya bone mo wale ba o wale mi ensa na na anya bone. Ha! A Christopher say, I'm my and the quaho. Not ye did a Timana J. and Quano. And swab a catcher, ye say, or better may be a yere. I apaco. What eh? Christ, no.
obejire yanim say wenti na ba ma be firi na agane ne na fie no ode ne won kofam ne yene na wo baanu aya baako wan kasa baaso wan kasa baanan wo so mu baanu ba ya baako na de nyame akabom no ense so bia titim na sofu bi so abetrase ono so sai ana ya friend say Solomon ana Solomon wale 700 ana David wale say ya yasum Solomon yasum David ni o beti ya nkwa no ono na nu masam ana etie yo o beti ya nkwa no de wowu ma wi ase no na nu masam ani etie anti so twese kan akunipa ne tie sam nso me twese kan kunipa Christianity wa antira me sa wa se do twen kranta no no wo na da so twen kranta nyan kranta de ku so anu okwa no na so ko wuye kranta ti yan no Christosom ni ade ani tie ni ani bia na asum nyame o what so Moses mu na basra no nte wo yela ya pray so no ya nka ho anonte wo ya no kwa na o ma pray so kwa na ya mfa nsra mienu aya once eno kwa na ade nyame be yi na si wo say ya nsra ne ho ni ya sra purpose for bibi what ne de ye ne ya tokora ye ne de akosra and then you say sisia dem ade konkono no Bible so bi obeka no wanya konkono no according to Exodus chapter 30 your friend said 30 no verse number 20 go ya wose obi obeka no nten wanya konkono no and then you sisia dem nyamanfo nyina wisu nyamanfo nyina wisu aya samo wana bia yani ma ya hunu wiase ni ya dwane no han na sofuo nyina tu di wiase achi tuaska batra radio so no opriti on na sosoro tens ye die ankoso awalpa adwuma sam akontuo ho sadi atie heaven and kasano ya dani ni pa koma firi ho dabi na ade ane heaven ade ane heaven ade ane heaven Brother Famina min ko tu fie gold no ma ho na nya bi fire ne yama ho sadi atie aya samo papa enye yize sie owura sori dem a fear of God ankasa no ebi ni ho and the fear of God eni sori dem ya dani ya kwan ya yesam na kotia na nsesamfo ya ni nyankopɔ twenu nkunu awa sase we so and echiwade ye ane yedi huru nyamebo a hand time ayese yale ba me kasa kire now Christians say ya meyani anaho a besi asum nyame nso ne ya yira me say adofonom me sramu wate say wo nanti ahwo nanti ye be very extra careful mon shan sorry na mutitim ni ye your many churches here ya busu ya pa ye your many churches ya konodi your bosom someone sorry asori bi abeko ni ye nka nyamesam na kwankyresam enkutosam ankyresam anontin jaya sorry no jai next week mesramu anointing service Minimisa me kan bebe oba tenso onfa ba fa na onfa ne nkyresam amenka me dia me ka dia o ma kyerɛw na da Yesu ba pie no wo nsa me ka asɛmpa ne kyerɛw ti asɛm ni ye hwa yanko Ezekiel chapter 2 verse 1 Ezekiel 2:1 say the odi for the free na okakyerem say no okakyerem me say onipa ba sorry gina wona sorry abuaje sorry gina wona so na me ne won kasa na me awurade me no nkasa na awurade kasa kyerem na bere awurade kasa kyerem me no ohun bi ba me mu na ma me so gina me na so
Ko. mete dia one. Na mete dia one me kasa no. Na o ka kire me say. Na o ka kire me say. Onipa ba. Onipa ba. Me resoma wo Israel. Me soma wo Ghana manchai. Amanama etuatifo. Amama etuatifo. Wanti. Wati manim atua. Me soma wo Ghana manchai. Amama etuatifo a wati manim atua no. Anchai. Ko. Wone won ose wone won ejanom na ofu. Na ye ne ye ejanom ana fom nyame. E di besin ne. Abesin ne. Ko. Na emma no ye. Na emma no. Eniadifo. Ghana ma ye niadifo. Wo prim wakoma. Ah, ye prim yakoma. Na meresoma. Na monchai na urade soma yai. Na waka. Na yenka nyame asam no. Amfa ntra mo. Sei. Sei. Ose na Awurade Nyankopon. Tie. Wo soma ye wo yenchan. Se yenka wonu Awurade asam. Antra mo se sei no onu Nyankopon. Wo se na se motio. Se wentio. Se montio. Efisa. Abusua. Wo ye busua. Asuwuye. Wone won. Afo ne ho. Tie asam ne ye. Se wotio. Se wentio. Se wentio. Efisa. Wo ye busua asuwuye. Wo ye busua suwuyefo. Enunti. Enti. Enye de ara. Enye de yala. Obehunu se. Ada Yesu baba no. Mo Mo so wasoma ni patini ni bi ba mu. Ye ka difo anya de o makwankyero o. O difo ndo ka Nyankopon asem. Wote de o ka ya no. O difo ne de o ka Nyankopon ayi ne wo nsam. Wonyina kan. Me ka me kira wo. Aja kan. O say na wo nipa ba. Oyi oso wo nipa ba. Ensuro wo. Ensuro wo. Na ensuro wo nsam. Ensuro wo nsam so. Na ensonsono. Na ensansono. Ensansono ne nkase. Ane won a wo ho. Ane wo ne wo ho. Na enyanya nkyere. Na nyanya nkyere. Wo na wo tie. Awo na wo tie de. Nanso. Ensuro wo nsam. Ensuro wo nsam. Na ma wakoma enyi. Na ma wakoma nso ntu. Awo enim. Awo wo manim. Na wo ye busua. Na wo ye busua. Wo ye busua. Asuwuyefo. Na wo tie o. Na sasampa na me kai. Se wo tie o. Se wentio. Se wantio o. Kame nsam. Awurade Kristo se me nka ne nsam nkyerɛw. Na wo ye asuwuyefo. Afiso ye suwuye ni. Na wo nipa ba. Owie no se na wo nipa ba. Tie di America ekere wo. Tie di Awurade maka kyerɛ wo yi. Enya asuwuye. Menya suwuye. Se asuwuyefo. Sha suwuyefo no. Efie yi. Efie yi. O se ha. Tie asam ne ye. Abrantie ababawa. Media me kanya Nyankopon so no kole ade akyerɛ wo. Akatansia wo bɔ mercy de akɔhen. Heaven di oni chafa. Heaven oni chafa. Eni go tiri so no. Se wo anyi na so de sabra bɔ wewu. Heaven di oni chafa. Me kama kyerɛ wo. So tie sɔre dam na wo twempra. Heaven dia oni chafa. Se wo sakra uni chafa bra wo je fa yire chi wate fa wo yire chi una wo sisie fa wo yire chi wo yire ko kan sa buro no eturu kwasia da kwatena sore dem heaven dia uni chafa me kama kyerɛ wo fa nipa ye adwuma de sisi wo fa nipa ye adwuma ne sisi wo me dia me kan no kora kyerɛ wo osisifuo ni nkwa tra sɔre dam sombo somwate kwa sɔre bra ne sabe gunsa wo wie ye na behu wo wie ye ma ho kwan ne mo so onsuom asɔre dam ma ho kwan ne mo so osumi mpum akatasia gira ye ne sese trousers pompe woto yakoka kachi se nyamsom no akomam na owie ye na abehu media me kade o ma kyerɛ wo ha ti asɛm ni ye na no kura nkasa nipa mpe ya so ni ya wia ana ɛbɔ no dema ye ntirima yi awa ya nkwagye ho ya so ni asɔfo nso ni ya hia no Ezekiel 33 verse 1 Ezekiel 33:1. Honhom fam awɛmfoɔ no yɛkasa asɔfo a yɛsɛdeɛ ni wobɛyɛ man of God wa wasɛdeɛ ni enti sɛ asɛdeɛ wei sɛ wo sɔfo ni so bi a hunu sɛ yɛsoma no kenkan ɔsɛ
Awurade asɛmba me nkyɛn sɛ. Awurade asɛmba Ezika nkyɛn sɛ. Onipa ba. Kasa kyerɛ wo man ma. Sɔre ne kasa kyerɛ wo man ma. Na ka kyerɛ wɔn sɛ. Ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ mede nkrantɛ. Wɔn nyame de nkrantɛ. Ɛba asase bi so. Ɛba asase so. Na asase no so man no. Na asase no so. Awɛmfo. Ɔsi asase no so barima mu. Wɔn mu barima bi. Ɔno wayi ne sɛ ɔnyɛ wɛmfoɔ. Ɔnyɛ wɛmfoɔ fa. Kɔ. Ɔsena ohunu nkrantɛ sɛ. Wɔsena sɛ ohunu nkrantɛ no. Sɛ ɛreba asase so. Na ɔhyɛne totorobɛnto. Yɛhyɛ totorobɛnto. Abɔ ɔman ne kɔkɔ. Na yɛmmɔ ɔman ne kɔkɔ. Na ɔtiefoɔ totorobɛnto no. Wo tie sikapa yi. Sɛ wote totorobɛnto no. Ɛhyɛn no. Ɛhyɛn no. Na wɔntie kɔkɔbɔ no. Na sɛ wɔntie nsɛmpa. Mfagya ne sɛ aboakyeme kan. Na sɛ wotra wobɔ ne mu wu a. Kɔ. Ɔse. Na nkrantɛ no bɛfa no ɛkɔ. Sɛ nkrantɛ no bɛfa wokɔ a. Ne mogya bɛbua ne tifi. Wo mogya bɛbua wɔ tifi. Na ɔte totorobɛnto no. Na sɛ wote totorobɛnto no. Na wɔntie kɔkɔbɔ no. Na sɛ wɔntie kɔkɔbɔ no. Na mogya egu. Wo mogya bɛgu so. Na sɛ otie kɔkɔbɔ no. Na sɛ wotie asɛmpa meka ya. Anka wɔgye no kra. Wode bɛgye wo kra nkwa. Na sɛ wawɛmfoɔ no ehunu nkrantɛ. Na sɛ me nso me wunu nkrantɛ ne sɛ ɛreba. Aba. Na wanhyɛ ne totorobɛnto Na sɛ me nso wanhyɛ totorobɛnto ɔmo ɔman ne kɔkɔ. Na nkrantɛ ne bɛkum wɔ. Na nkrantɛ ne bɛkum mu bi. Ɔno deɛ ne mumuyɛ mu na wafa. Wo mumuyɛ mu na wafa wo. Na ne mogya deɛ. Na wo mogya ne deɛ. Obɛbisa no ɔwɛmfoɔ no. Obɛbusa nti da bia mekasa sɔfoɔ memamudie. Yɛ wasodeɛ kɛseɛ a ne adiifoɔ. Ɛnyɛ bɔnsɛm asɔfoɔ. Wɔnyankopɔn asɔfoɔ. Na yɛgya tere ne nsɛm ne yɛapiri post. Yɛapiri tumidie. Yes. Yɛsɛ yɛasɔre no kristosom na bɛyɛ certificate. Wonia wontimi nkɔ. And not a sorry them. Nessa would degree ni so. One co school said the material man could be ya. We are done what we do soft. We are done yes was sorry penny. Yabapa more close sorry them more. And not ya sorry. Nessa BB cost an yet. No one else settle in a car. Massa, you be in trouble. A real set and then could a diacon. A real set and could a diatentam. A real set con credit. Me see the year 2017 to 2018. Somewhere be ban. A war, Come on, so much. See, I catch you say, Jabonidi. No for years you are clan watching. The war, one young panel. So for this will be last year, my dear for them was soft for the Mugu, I saw them. Yɛ de mu gu asɔre dɛm bɔ mpaeɛ yɛtwitwa owuo biala akwanhyia biala a yɛhyehyɛ da yɛ so anso mu kuro yɛ na mu wuo no ɔsɛ danteɛ asie na ɛyɛ ne a yɛhye yɛtwitwam anso ɛkɔ so gyimi nti sɛ yɛbɛka kyerɛ nnipa sɛ wɔnsakra n'adwene na wɔtwitwa tenene na sɛ owuo ne yɛgu adiifoɔ so brabrabrabrabrabra mɛtwi sɛ de korɔ wɔwu yi sɛ wonim a Matisha the crew, that's how we are Christo Babato. Are 2 tennis? As I see, so well, Christo Babato, and as so we know who Bonimu dear, and as a Christo Bato, no but 2 Bonimus were dear. The same thing. I dear Bakupeni a year, our Yabrapom, and the Siaba to Shatrin Yachiquan, and the Siaba 5 years so a clan Yajenqua, and the Siaba Christo Som, and dear Mudam, and the Siaba woman Yankopa Sam, a conquaji. Asa Asa. And then somewhere one eka. Yanka. She a sorena ye dear preaching, and Coswa, our Sese kura de nsori ni bia ba kirem so obekọ bia beboa anya asem ketwa obekọ bia beboa so fo no frɛ na mmerante na enwale ye no ne ade wo ma begiregyina ho ye wia na maba wa na enwale ye no ne ya pai na maba wa ni nyina begiregyina mema na chi all the tie maba wa ni nyina begiregyina mema na chi ye wia na sofo na ka kire mo mema ne sɛ mo nhwehwem de ye o test no yi no fa awale na ano no Awalia na no. Mama kan nyina sɛ bitimi ewura kɔna fa bia o. Sɛ de ate ano no. Awalia na no no. Nti sɛ na yɛ ade awal na nso moment wo be gyina wɔkyi de kyerɛ so ɔpɛw. Kyerɛ so ɔpɛw. Nti wotimi frɛ bia ne ne yɛ. Anuanom ɛyɛ asɛm o. Me de bɛsia.
wɔbɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ yɛnka na sɛm brother sister hwɛ ne twa ne te okra nkwa ɛfiri sɛ yɛnna yɛ wɔ mu yi ɛyɛ nabɔne pɛsɔfo pɔne fo a ho bɔ no pɛsɔfo nyame wo ti ne mu pɛsɔfo ka wɔ nyankopɔn yi ne ɛwɔ nsɛm pɛsɔfo a abere ne dɔ nyinaa wɔbɛtwe wɔ adwene ɛsi wɔ so ahenni so som nyame yɛ na wɔanya nkwagye ama akra awurade nhyira wo na wɔma wo nte aseɛ wɔ yesu din mu amen